conference aye yi ne tenten ani ne titia nyina ne say ye polling station executives a omoto abama yen emebe parliamentary candidate yen electoral area coordinators a eto abama yen mebe candidate ye constituency executives ena ye ne omadi nkomo ena omaka kire ye say you say ye san eta Dr. Mahmood Bawumia chi a ebeboa ama NPP adi nkunim 2028 elections. Nti enye ye ne aye na ya gbo esirim ene aba begina ha na ye ka de ye de. Eye nkomo a ye di wo ye constituencies ahodu nim. Ye ka say constituencies 118. One candidate a ejina wona no call election 2024 no ena ehyiemu wo ha. Sisi ano ade aga na ye nyina ye hye animu eye NPP fo o maba o mo ba beto eye nyame adoma 31st January 2026 yimo ene ye nyina ye hye ne ye hu de be kwa akosi nipa obetu franka de ama amenyoko NPP abato no ene ye nyina ye ni hwemu se enche no mo de ba be hye so dendenden nyasem kuto ne senti no ene obetu se Dr. Bawumia bo aprobo na Canada Japan ene wona okeka ho wo so ba akrobo mo nyina ehwe animu se ende yi MPP wo mo delegate ne betima to aba de ama wo mo na yeyi ba ko na watima begina tu franka de ama amenyoko no na afi 2028 no ye to aba wo mo ti adi NDC fo eso enkunim na ne ya me no woka sei NPP parliamentary candidates wo mo nyina ehia na wo mu hia ye no hia mu nyina so wo mu de omu gidie no wo mu support Dr. Bawumia na wo ma ye hwehwemu wo gidie se afi 2024 abato aye to ye no enye se Dr. Muhammadu Bawumia wa abo ne homoden anase ne nema bi a wo ye nti ne ma abato no wo mo we fimfram saa anya sem keto na emom no wo se COVID-19 ene hu nkoniaba ene hardship Ghana for fame no ene na kofa sansem we nyina ba na esi a wo ma ye nhwehwemu ahu se yewra Dr. Muhammadu Bawumia se wo mo sane epene so no mo sane de ba biemu a Ghana for beto aba e de ama ne pa fi se afi na Ghana for ahu se nhyehyeye bia wo ye di gu akwemu fa digital ama inde nhyehyeye bia wa ya ama inde bia so gold board so NDC for edi tu wo mo ho omode sa wo mo nsamrane se wo mati gold board no mo di nyesika de ma o man Ghana ni nyina ye Dr. Muhammadu nhyehyeye bia wo hyehyeye anei NDC for enya ho emfaso eti wo mo de mo wogide se wo mo de mo tu mi nyina de tai Dr. Muhammadu Bawumia afi 2028 no na se wo mo to aba de ma afi 2028 no wo betima gi tu mi e de free NDC for ensem na bibia akokama ene ebusia ebe wakɔhwɛ de ekɔ so ho ne nsɛm bia wo mo de tu dwa na ene egu picture wo mu twa na ne wotim sɛ 3 pa wo mu nyina pidwa mo satene sɛ Dr. Muhammadu Bawumia wo da pipa no so sɛ 3 media de akɔsɛ aboaje wa don ko ba so ahye ma fo nya bi enhwɛ am kan tap send fa ma sɛ wo send sika efa mo ne de abɔ man Ghana mu tap send ebe bo wo ye ankasa wo de abaya ne sɛ wo ka poster na te Play Store na wo ka download tap send e wo hod in process or maybe say apomoko no about the TV e dey share if you say fire transactional ye nte wo hwe ne mo ne be say ma bonus e dey account because for the TV wa body a share me do me e dey akosi aboaje wa donko ye ntie ensemo a NPP parliamentary candidates o mu hia no wo mo de tuja Wache obi bia de ba NPP 2024 parliamentary candidates press conference no pay ye edia tu ye ho asi ho atai Dr. Mahmood Bawumia chi na ya confirm me say ye candidate a ye pe na ye gidi say Ghana for ebeto ama no 2028 general elections no AC anopai ewo present ha ye ne ya hia ha yi NPP 2024 parliamentary candidate ye ne Dr. Mahmood Bawumia echo elections na ye ndi nkunim said the ono so ndi nkunim after enhwehwemu bebre no ye gidi say enye Dr. Bawumia candidature enunti na MPP ye ndi nkunim wo hwe nhwehwemu akuaku
ahodo nyinaa nneɛma a ɔmayɛ nhwehwɛmu a ɔmadɔm sukɔ efiti polling station ɛde kokosi national ɛde besi yɛn parliamentary candidate so a ɛdi adanse trodo sɛ ɛyɛ amamuo ho ahokyerɛ covid-19 ho nsɛnsɛm ɛne ewiase afa na nyinaa ahokyerɛ bɛtɔ yɛ so ɛne nneɛma bebree ka ho nneɛma a ebi ɛka Ghana ɛno nti sɛ ɛnɛ Dr. Mahmood Bawumia gyina kono na ɔkɔ na yɛne a yɛne no etwa ɛsa no 2024 no yɛama abɔnten anɔpa yi ama mɛbɔ dawuro ama obiara nte sɛ yɛn nso apart from adwuma a obiara ɛyɛ ɛde ata n'akyi no yɛn nso yɛbɛkan ho abom ne abɛtaa n'akyi a na yɛsusu sɛ ɛntwa yie ɛno nti yɛfrɛ mu anɔpa yi a yɛgyidie ne sɛ Dr. Mahmood Bawumia ɛyɛ nipa a ogyina brane ebuo ɛwɔ n'animu gyidie ɛwɔ ne mu na adwempɔ ɛne ne nhyehyɛeɛ a ɔwɔ de ma ɔman Ghana no ɛyɛ ade a Ghana man yɛhia ɛno nti yɛtaa n'akyi 2024 parliamentary candidate yɛtaa n'akyi yie paa na yɛnim ɛsɛ abaafu nhwehwɛmu dwumadie odiiɛ nhyehyɛeɛ foforɔ no de baeɛ te sɛ domestic gold purchase program a ɛnɛ awo gold board na yɛn nyinaa Ghanafoɔ yɛdi ho mfasoɔ no nneɛma a ɛkeka ho saa ne deɛ ɛka ho bebree a yɛn nyinaa yɛ adansedifoɔ no bɛgye di sɛ Dr. Bawumia ɛda soronko nnipa bebree a ɛcontest no ɛwɔ mu sɛ obiara sɛ fata nanso deɛ ogyina kono a yɛgye di sɛ ɔbɛma Ghana atu mpɔn a yɛpɛ na Ghana akɔgyina baabi a ɛbɛboa wo aboa me na aboa obi biara a ɔyɛ Ghana ni biara no ɛno nti ɛna yɛtu anamɔ yi sɛ yɛtaa Dr. Mahmood Bawumia akyi paa ɛno nti abusuafoɔ a mahyia wɔ ha yɛmpɛ sɛ yɛbɛkasa bebree no anɔpa yi conference a yɛayi ne tenten ɛne ne tietia nyinaa ne sɛ yɛ polling station executives a ɔmoto aba ma yɛn ɛmɛ bɛyɛ parliamentary candidate yɛn electoral area coordinators a ɛto aba ma yɛn mɛ bɛyɛ candidate yɛ constituency executives ɛna yɛne ɔmo adi nkɔmmɔ ɛna ɔmo aka kyerɛ yɛ sɛ sɛ yɛsan ɛtaa Dr. Mahmood Bawumia akyi a ɛbɛboa ama NPP adi nkonim 2028 elections nti ɛnyɛ yɛn ayɛ na yɛabɔ yɛsirem ɛne aba bɛgyina ha na yɛreka deɛ yɛyɛ dɛ ɛyɛ nkɔmmɔ a yɛadi wɔ yɛ constituencies ahodoɔ nim yɛreka sɛ constituencies 118 wɔn candidate a ɛgyina wɔn ano kɔɔ election 2024 no ɛna ahyia mu wɔ ha wɔn nyinaa di nkɔmmɔ ɛna wɔn aka kyerɛ wɔn sɛ yɛde Dr. Mahmood Bawumia ba deɛ a ɛne ɛna Ghanafoɔ a yɛne wɔn ti mantamu efie mu adwuma mu nyinaa bɛbɔ twi akɔto aba de ama no ɛno ne decision a ama yɛn yɛgyina yɛn nan so abɛgyina ha afrɛ mo ɛbɔ dawura kyerɛ Ghana man nyinaa sɛ 2024 aba yɛkɔ akɔto yi yɛtaa Dr. Mahmood Bawumia 2026 31st January aba yɛkɔ akɔto yi yɛtaa Dr. Mahmood Bawumia akyi sɛ yɛ candidate na afei ɔmanpanyin a nyame yɛ adom a ɛbɛwini na yɛdi no ama Ghana 2028 ɛnɛ ɛyɛ da kɛseɛ de ma yɛn ɛyɛ da kɛseɛ de ma NPP ɛyɛ da kɛseɛ de ma party no nyinaa ɛfiri sɛ wɔn a wɔkɔɔ ɔpon no 2024 no wɔn paw Dr. Mahmood Bawumia wɔtaa n'akyi yon polling station for Tanachi, on constituency for Tanachi, on electoral coordinators nso Tanachi. And into your best Ghana for any MPP for Akanyina say 31st January 2026 ye kotwabe. Esramo obi bia enkoto abano fama Dr. Alhaj Mahmood Bawumia. If you saw no any ojidi wunimu say oba Ghana bejina brane na yeye ama yina. Edo bibia se yankopon enhyira bibia
Okay. Like this. Okay. That's good. So you prompt us. Let's take another without that. Honorable, come on, Nasa. Madam Nasa, 70 be omodi tu dwane niema ekọ so ho no. Ene yekohwe bi no medi ni bia bi akosi aboaje wa don komeda wasese wo hye ye makram. So physical money and put me do wrap to say. For me say jama in a minute in Sabakandria and then one half friend. Yeah, ebusiafo bidin di na akoma pa kirewa 1. They recommended tap send amamo. And that's how for aba. O send ko fa baby a. Na ye basa. Omo rate so ye. Omo ye A1. Nti obia no do tap send. Na on say sika fa tap. Yebo hu de wo kire amansan. Yebo hu de wo kire Ghana for say. Ye wa kwantu ne di sika kofi nie. Me ye mfa baby a ye benu ye ho. Tap edemu tuwa. Tap send in this street. The tap the no one. Tap and one na Piao.